Ebusua, Daily Guard foɔ ameki publication bi on the 17th of June ɛfa yɛn nua bɛma Michael Essien agyapade mmienu a ɛwɔ Nkran a Accra High Court de ɔhyɛ ato so sɛ ɔmo ntɔn. Yɛka efie a, ɛnyɛ five bedrooms anaa two bedrooms, dabi, wei yɛ efie ankasa. Ebusua, efie bi yɛ efie, but Michael Essien efie no deɛ, ɛyɛ a mansion ankasa. Ɛna yɛkyɛ sɛ Accra High Court ɛde ɔhyɛ ato so sɛ saa efie mmienu no, ɛwɔ sɛ ɔmo ntɔn. Na ɛboɔ no a yɛretɔn sɛ efie no ɛnyɛ ɛbo ketewa. Efie baako ɛwɔ Stephen Kwashi Crescent, East Legon, house number 9. Ɛna efie baako nso ɛwɔ Trasaco Phase 2, Adjiringanor. Ne house number ɛyɛ 204/205. Ama nkɔfo bebree akasa ama Michael Essien nso aba out abɛkyerɛ sɛ he is no broke, because ɔmo fɔ dwen sɛ Michael Essien is broke. Na nnɛ me nsa ka detailed information about publication a Daily Guard foɔ ɛyɛ yɛ. Subscribe ma yɛ page no mi adɔma no so sɛna meyɛ upload bia nso no a, wo nsa ɛbɛtumi aka. Ebusua, on the 17th of June ɛna Daily Guard foɔ first ɛmake publication sɛ Michael Essien gyapadeɛ mmienu a ɛwɔ Accra, ɛyɛ ɛdan akɛseɛ mmienu. Ɛnyɛ two bedroom self contained ana three bedrooms, ɛnyɛ story building no, ɛyɛ heavy mansion a, ebusua, ɔmo kyerɛ sɛ ɛne boɔ baako boɔ no bɛyɛ sɛ US$20 million, ɛna baako nso yɛ 30 million US choppable dollars. Wei na amanfoɔ ɛde ɔmo adwenkyerɛ ɛreba sɛ it could be sɛ bi a Michael Essien agye loan, ɛna afei ɔntumi ntua loan no, ɛna ama bank no pɛ sɛ ɔmo tɔ ne gyapadeɛ a ɔwɔ sɛnɛ ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi etua loan no ka. Ebi nso ɛde adwenkyerɛ baeɛ sɛ it could be sɛ sɛnea Asamoah Gyan ne ne yere Gifty awaresɛm kɔ wie wɔ court, ɛma court ɛgye gyapadeɛ no mu bi ɛma ne wife no, it could be sɛ biribi sa na ato Michael Essien so, because bebree na wɔ view no sɛ footballers ɛwɔ issues with their wives and their children, but wei ɛyɛ far different from what it is. The story there ne sɛ Michael Essien ne fie mmienu, court ɛsi yɛn seize fie no na yɛmfa nto auction. Na Ghana Web so areport story no a, ɛnɛ baabi a wobɛfa biara, the title ɛda so anaasɛ emu nkyerɛmu no sɛ Essien yɛ broke na ne sika a ɔgye wɔ wiase nyinaa no, ahokyerɛ aba ne so, nti ne fie mmienu ɔmo kɔtɔn. Baako yɛ around $20 million, baako yɛ around $30 million. Ne nyinaa ne sɛ fie no yɛ in the name of Essien deɛ, but they are in the control of Akosua Puni, ne yere na ɔna hwɛ so. Nti ɛnyɛ bosia na Essien akɔgye. Yɛsi wagye loan bebree, ɛna loan wɔntumi ntua. Nokura wɔ mu ne sɛ ɛyɛ mortgage, sɛ abere a wɔbɔ bɔɔl no, woto aseɛ na wotuatua ne nkakra nkakra na fie no bɔ ɔden, nti mortgage no eduru baabi no na ne tua no ɛnkɔ sɛdeɛ ɔsɛ kɔ. Nti efie wura no bɛyɛ n'adwene sɛ anaasɛ nipa a wɔde dan no ma sɛ mortgage no nkɔ deɛ, ebi a bank na akɔgye yɛ a, ɛwɔ sɛ yɛbɛgye sika no anaasɛ yɛbɛgye dan no. Nti ɛnyɛ bosia, but ɛyɛ mortgage a wotuatua na akatua no du baabi no, ɛstop. That is the story. Nti ɛnyɛ loan ɛna Essien akɔgye. That is the story a ɛyɛ widely reported a Accra High Court Commercial Affairs Division sheriff ɛde ne taboɔ ato so sɛ yɛnseize efie no. Na story no akɔ bebree na yɛn investigation kakra a yɛwɔ akyire no, mpakyɛ ɔmoma yɛn nhyɛ aseɛ. Michael Essien a me na meda so no, menyɛ Essien, but ne nyinaa nso ɛyɛ Nyame asɛm. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ yɛn investigations a yɛwɔ akyire ne sɛ Michael Essien, ɛyɛ true sɛ efie no mmienu a yɛse court agye no, ɛyɛ nokorɛ na ɛnyɛ asɛm a ɛbaa nnura. Mpakyɛw, yɛ mo follow story no, mo nye my ɛyi no mfiri boy na ekuta no na story wei no wɔ interest wɔ mu, ti baabi a ɔde no nam no ɛmmoa me. Ɛyɛ true sɛ story no, yɛagye fie mmienu no, court ɛde taboɔ no ato so, but the issue behind the story ne sɛ Michael Essien, ɛnyɛ ɔno ɛna ɔwɔ control over the houses. Efie no sisi yi, ɛyɛ efie a baako wɔ Trasaco Phase 2 hɔ no. Sɛ wahu baabi a phase 2 no wɔ no, wotra Coco Vanilla new buildings na yɛbeba no n'akyi ɛhɔ. Nana Trasaco phase 1 no wɔ akyiri hɔ paa na kwan da mu no, ɛna phase 2 no na ɔmo ayɛ ne new no. Nti ɛhɔ no baako wɔ hɔ, na baako nso wɔ yɛfrɛ hɔ sɛ Stephen Kwashi Crescent, Garden Street. Sɛ mo a mohyɛ monim Gramophone ɛna mokɔ Briefcase Pub area hɔ no, ɛhɔ nso yɛ first part of East Legon na ɛdevelop yɛ. Ɛhɔ nso baako wɔ hɔ. Nti phase 2 of Trasaco ɛna Kwashi Street wɔ Crescent hɔ, ɛhɔ Garden Street first, ɛyɛ Briefcase Pub hɔ ɛna Gramophone area hɔ, fie no baako wɔ hɔ. Na ɛnyɛ fie ketewa asɛm na yɛka no. Sɛ yɛka sɛ fie a, ɛnyɛ pɔpɔtwoa bia, ɛyɛ big big houses. Na asɛm no wɔ court bɛyɛ mfie 5 nie. Na the issue behind ne sɛ last year, story yi aba nne no, last year ɛna insider information a wɔde ama yɛ sɛ wɔde court nkrataa no kɔyɛ dɛn, ɛkɔ tetare ho ayɛ sɛ wɔn secure judgement. Nti asɛm no deɛ, wɔn bu wie no akyɛ, but ɛwɔ sɛ wɔn nya nipa no a ɔyɛ involved no. Mpakyɛw, mɛba wei ni so bɛyɛ nya mmaa wei landing fie na yɛka Ghana asɛm. Nti yɛwie a, yɛbɛba hɔ. Na Esia no nso de fie no ahyɛ obi nsa a ɛyɛ ne yere Akosua Puni. Nti Esia no ayi n'ani deɛ sɛ afiri saa fie no ho a ɔnni akyire biem sɛ ne fie nie, even though sɛ ɔno na ɛwɔ so otua no. Sisi akɔ akɔdi obi control mu a, ebia it is expected sɛ saa nipa no, sɛ yɛde ama wo deɛ a, you pay off the mortgage a ɛda so no na wafa. With me information a mesaka no deɛ, ɛnyɛ loan ɔhyɛ da ɛkɔ gye. Ɛne mu no, ɛyɛ agyapadeɛ na ɔpɛ sɛ ɔtɔ, ɛna afei oyi so a wise means of getting the property, because Ghana mmara ɛma ho kwan sɛ ɔpɛ agyapadeɛ bi na osi kan so a, wotumi ne bank bi ɛgo in agreement na wakɔgye dan no. Ɛntɛba ne sɛ na bank no ɛna own document of the property. Nti anka otumi tua sika no na ewie a, na anka bank no ɛwɔ ne si document no ɛde ama no. But ɛkɔba ne sɛ wɔn show interest ɛwɔ ɛdan no for 5 years nie no, ɛna ama bank no come to a place to conclude sɛ Michael Essien is not really interested in purchasing the mansion anymore. Ɛna ama Accra High Court adecide sɛ ɛyɛ saa deɛ a, ɔmbɛtɔ ɛdan no ɔnhyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a bank no bɛtumi anya wɔn sika na business etumi akɔ so. Ebusua, aha ɛyɛ Too Much Yie. Mɛsɛ sɛ subscribe ma yɛ page ne mi adɔma no so sɛnea meyɛ upload bi nso na wɔn nsa bɛtumi aka. Wɔyɛ the bit of information a me nsa ka na mene di akyi sɛ deɛ me nsa bɛsa aka bi nso no, mɛsan de abɛsom yɛ platform yi so makra. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem David Imao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills Estate. Into Bia Freying. They are very affordable. You can simply call us on 050 338 7037 or 0277 469 933. 5-bedroom houses in Tantra Hills Estate, all for sale. Call us now because it's very affordable.